Asen North said the Supreme Court no share so panyin James Kasee yade ampanifo hwe na wontwane din free mrahye bedwafo edimo chansa na kwamia ne abato no a womoto ye no se wahye ni nyina agu no yabo NDC mpanifo no mo kire se wom se akwamia ne wo ndimu de ne so woni Supreme Court nyadwe no nkire se abato ne breso a womonko obekọ akwahwe se akwamia no ebekọ so a NDC amanyuko de National Democratic Congress NDC amenyokuo no etwiremu a womatre no mahu omayi court obatan Supreme Court atemu enura wode ba yese mrahye bedwani a wogina homa omafo wo Asen North James Kasee ya ne honsem abededwa so kura oman batumi wa man mienu mekire Canada ene Ghana ya etia oman mra enti onfa ne dwumadie nto ho na afi mrahye bedwafi entwane din mu kura emfiri wankrata mu so ye mrahye bedwani no one court no enya adwene kura wokira ensem bia etise yi a edikan badada efa owuraje Mensa ura baba jama enu ura Peter mehu ewo oman mu no edi adanse yese Supreme Court no enitumi bia se utumi ehyese aba wato ama obi so nkomrahye bedwemu no utumi etwemu na mom High Court ena wodi sa etumi no amano enu nti wadwene ho a wonte ase se Supreme Court nam so edisa atemu we aba osan kiremu a enye no koreda se James Kasee bra no wokopre mrahye bedwakonya no na okita omamba tumi ewo mamienu mu a wadwene ho a wonte ase wakire se omahwe wonkrata mahunu se ebra kura no a na okakopre mrahye bedwakonya no na wotumi ede nutumi krata e manager omamba ewo Canada no ato ho a enti no ye Ghana man no pe eba e ma no kwan so wotumi gina epretumi wo maimu nenso wo mo kira enya de obemu obemabu na emum de wa ho oden ene wo bibia ekota owura James